ɛnɛ yɛhwɛ National House of Chiefs ho abakɔsɛm kakra. Yɛnyina nim sɛ asase tam akɛseɛ nan ne ɛka bɔ mu a wɔde kyekyere Ghana, Gold Coast Colony, Ashanti, Northern Territories, Transvaal Togoland. Na oba Gold Coast Colony no mu a mmere bi etwa mu a mo di kan tete Fanti Confederation bi ma adura bi aguye. Na bra na Britain di ne colonies ahodro so no mo hu sɛ na nipa a mo firi mantem no ya na ɛden sɛ obetimi ahyɛ wɔn so. Ya no mo ne abrɔfo no akratifo ne kontɔkwa bebrebe. Nti Lord Lugard ano no de Nigeria ɛhyɛ ase di wɔn so fa wɔn ankasa ahemfo anombo ɛne wasɔfo so ɛma ɛyɛ adwuma kama 1915. Ɛnam saa nti no governor for Fred ne ba 1918 ɛwɔ Gold Coast Colony na ɛfrɛ no Brigadier General Sir Frederick Gordon Gagisberg. Ɛso so yɛ sɛ ɔnso bɛyɛ bi wɔ Gold Coast. In 1925 for the constitution for ba na ɛfrɛ no 1925 constitution no ɛna ɔde ɛno ka ho. Na saa brɛ na Gold Coast ne akyɛ mu ahodro mmiɛnsa. Ne Western Province anom capital yɛ Second Takrade. Central Province anom capital yɛ Cape Coast. Ɛna Eastern Province anom capital yɛ Cape Coast Accra. Na ɛka Eastern Province na ɛhyɛ ase free name Greater Accra region. Ɛfa Greater Accra region na akɔfa Eastern region na ɛna Volta region aseɛ hɔ no meka Anglo ɛne Ton areas no te sɛ Sugakɔpɛ mu no ne Adedome ne Dabala ne Keta Angloga Aplawo ne Denu mu nyana ne nyina aka ɛkɔfa Dwogye Panyi Akachi ne nyina na ɛka Gold Coast Colony no. Nti na ɔmo na efiri bi ɔmo de constitution ne ba na ɔmo kyerɛ de bibi bɛma na ɛfɛ no Provincial Council of Chiefs. Na man hene na Paramount Chiefs ɔmo mpatamu mmiɛnsa ne nyina na ɔmo kɔhyia. Nti na Eastern Regional House Eastern Provincial Council of Chiefs no ekɔhyia wɔ ɛyɛ Accra. Central Provincial Council of Chiefs no kɔhyia wɔ Cape Coast na ɛyɛ Western Provincial Council of Chiefs no kɔhyia wɔ Second Takrade. Later no ɛna ɛkɔba sɛ na constitution no take effect 1926 no. Na ɛwɔ sɛ chiefs no eyi nipa nsia akɔsi ɔmanan. Nti na Eastern Province no yi mmiɛnsa, Western Province no yi mmienu na Central Province no yi baako. Nti ɛno nti no ɔmo so ɛde ɔmo ho bɛyɛ association bi ana ɔmo frɛ no Joint Provincial Council of Chiefs a ɛbɛyɛ very effective 1932. Na ɔmo so taa ahyia wɔ ɛyɛ Dodowa efiri sɛ ɛbra 100 years earlier ɔmo ko ɛyɛ Katamaso wɔ no ɛhɔ na ɔmo tumi edi nkunim. Nti ɛhɔ no mfa sɛ ɔmo no mfa ho. Nti na hɔ na ɛyɛ ɔmo meeting point ɛyɛ Dodowa. Na ɛno akyi no ɛbra akratifoɔ hyɛ ase ba amamuo mu ɛwɔ colonial government mu no ɛma saa Joint Provincial Council of Chiefs no ɔmo ho mfasoɔ ɛte kɔɔyɛ. Eti 1954 ɛbra na National Liberation Movement NLM led by Balfour Sayakoto ɛne Dr. Kofi Abrefa-Buziamo ɛna na saa brɛ Northern People's Party Chief Ezzy Dombo ɛne ɔmo maka no ɛpre federal system no anye yi no. Ɛna kɔba sɛ to compensate for saa nemnema no colonial government no under the new constitution na ɛyɛ Linus Boyd ɛyɛ no ɔmo create bibia na ɛfrɛ no Regional House of Chiefs ɛna Regional Assembly. Nti na Regional Assembly bɛyɛ no te sɛ local parliament ɛbɛwɔ each of the regions no ɛna na Regional House of Chiefs bɛyɛ region mu ahemfo amanhene nyina bɛha kɔhyia. Nti na ɔmo bɛyi ɔyɛ ɔmo ba do ne deɛ friend president. But na ɛkɔnam sɛ saa brɛ na Ashanti ne nyinaa no Asante ne control. Nti na ɔmo de ɔmo nto aba ni president na Asante ne na automatic president. Mampɔhene automatic vice president. Nti 1958 ɛna Kwame Nkrumah yɛ the first Chieftaincy Act. Nti act no structure a ɔmo ɛna san define ɔmo rules. Na ɔmo rules no yɛ mainly 3. Na ɔmo yɛ conflict resolution, ɔmo solve ahensɛm problems. Second one is na ɔmo also ɔmo codify traditional laws. Na sɛ mmara ɛwɔ baabi a na ɔsɛ twetwe gu hɔ nom. Na the first mmiɛnsa no sɛ na ɔmo tu aban fofa amammerɛ ne amanneɛ ho. Na Kwame Nkrumah time no first and regional assembly kɔhyia no ɔmo ato aba collapse ɔmo ho. Na sɛ nka baabi sɛ Ashanti region ɔno ane parliament bi a ɔhyɛ mmerɛ Ashanti region kwa na yɛ adwuma. Eastern region ɔno ane parliament bi ɔnso hyɛ mmerɛ anka Eastern region kwa na yɛ adwuma. But ɔmo collapse ɔmo ho. Nti ɛno akyi no ɛna
itu Kwame Nkrumah ban no gu 24 February 1966 nti 1969 ebra na National Liberation Council under the leadership of Lieutenant General Joseph Atankra ebekọ no mo sha say also mo create second chamber of parliament. Kwame Nkrumah Abraham no vice president. Ebra no president, yenya vice president. In fact, the first time Ghana nya vice president was in 1979 and Professor G.W.S. de Graft Johnson. Nti eba say omo bekọ no na later crowd April mu ho no 2nd April omo for so ma General Ankra resign na Brigadier General Kwesi Amankwa Free take over. Nti omo ye 1969 constitution na second republic constitution no na omo dey mu say omo person be create be a national of chiefs. Among other things no they were envisaging say be second chamber of parliament. Say they were called Britain or House of Lords, so called US or Senate no. Say we politicians nation mra no mo aso ne so ama atimi aboa oman no. Nti for the interim no mo create no mo ye say enam say League of Nations na ne headquarters wo Switzerland na kan on affiliate nti UN no call New York or US na eboa emma US join emma no ti gina sa na te dey as yeti National of Chiefs instead say na Joint Provincial Council of Chiefs no omo headquarters no wo Accra no yen famre Kumasi na Asante enye no interim leader nti ye create in 1969 no na Asante otumfo Osayad Mapempe Otosuminu na ye omo interim leader ye omo president. 1 year later no na otumfo ekọ ne create na dobedi na ade otumfo Pokora Otosuminu no also continue as interim leader of the National House of Chiefs and president but na vice president dey to aba. In 1971, no said that pass an act of parliament, Act 20, and a shed that specifies say National of Chiefs in over section 1-2 now of the act, and I know say president of the National of Chiefs no Asante and a be ex officio. Just say once away Asante, you are not nominated, you are not elected straight away. You are be president of National of Chiefs, and that's how it was created. Inti Otumfo Pokora to also here. President of National of Chiefs. However, na vice president no, ye to Obama wa 3 years. Oko mienu a untimi sanko bi. Enti somewhere 1975-76 for no. Na Doma Hina Mabedu, Techima Hine Dr. Bibia Meyaw. Ene Ochihne, sha say serious agitation someone tia say I don't know say Asante here president of National of Chiefs forever. And I don't know say National of Chiefs no headquarters Wukuma. Some agitations are no sabre no incidentally. The head of state sabre ne General Ignatius Kutu Champion ono so ya Asante mapa. Nti opase mrebi 1977 and Supreme Military Council Decree 103 SMCD 103 na pass mra say free na president of National of Chiefs and so nya elective. Nti na beto aba. Nti 1978 ono mo ye first election no. Na Doma Hene Adjumabadu wi ne ye. And what na so every 78 copy 82. 1982 no mo san election na this time Otumfo Pokora be contest Doma Hene na Otumfo Pokora the second wi ne ye. Wi ne wi ye no. Na 3 years na so 85. 1985 mo san another election. Omo yes election no. Na this time Otumfo Pokora san wi ne re-election. Next time be so 1988. 1988 mu ho no mo sha say nka omo ya amendment na koma san no permanent president but na nkrofo bi so mo tia say and Asante for pass resolution say and say na tell I say Otumfo Pokora etwe no free kuo no mu. 1989 no omo ye election no na Togbi Aja Tekpo Otosunsia no ye osie ewo Abatime of voter rate no no win no be president from 1989 up to 1992. 1992 na Esuminya Manhene odin ho oduro ni mapa e be president on so san for second term 1985 na the time so 1998 98 in the time so ye no na to abayi ochi hina no oba foforo osade fukuntunkun no to sumi no oba president 1 year on and on so call ne crèche okọ ne crèche no na nandom na Puori chia otoso 9 no be president for some time na 99 na on so call ye na omsa election for na therefore one person also me sa de nchahene be president to an term no so kopim say 2001 so 2001 so no me say presidency of National of Chiefs no be 4 years na odene ho Japan ababiu ano ye sefie be kwai man be president from 2001 to 2008 hono no to aba no yi na Professor John Nabila ono say wulugu na and also be president for 8 years up to 2016.
in 2016 no na Tobika apede otosu dunai ono so eye asogle mu agbamafia no so be president up to 2020 in 2020 no e na oje aho ya oje bi eye se fia anwa so man ebe 2 no e na osanya re-election 2024 na he so da so teso na wohwe omo history ni mu na ho from somewhere 1992 ba no no mshede yi mre bi for example previously no na ohene for se bra no ama na e contempt na etime chutum no ma ye free ho and gradually the politicians no have been trying to reduce the powers of the national of chiefs until na some person join to land administration to lands commission na no man hen so man na adwuma no na mate se obi se ono ba Kumasi national of chiefs meeting no ye bo no opportunity popularity ye mo ndin ye nka na asem senka yampa oba national of chiefs building no ni menshi ahemfi nche ho nyina camera bu entimi ko bada se ye be bu obi na ya onipa ko na nko police case na ya nkotwe footage na ama footage ni available se BBC yes hank bitimi yi na mo ho kiadan throughout the day ko ma nwumre me wo ho afa no pa ma nwumre BBC BNC wo bia anti na be ho mo ko na kan wasem no se ya mpa nko police case na mo ko yi footage na wo national of chiefs ko CCTV camera bebre bobo ne ko check sa na ma nyina ya tra opeso de cheap campaign or be regional of chiefs president but emfa nti we a brief history of national of chiefs e chire beto aso